Osuafo a ohwe eye ensomunam ne ensuo ho nsem so mekire Hon.Hawa Koomson Minister for Aquaculture and Fishery ababonten abekasa na ne nsem nyina ene se omanga de mu hanom apofofo ya papa no ma wokopo ekoyi ndam no dodo na enam kwanbone so e de enubone anase machines bi ene kokoyi enam no na enam so ema ensuo no esei ema eka enam no nsumpo a egu nsuo ni mu no na enti wono so waye osuafo a wo hwe eho no nsem no so nkoa ne de wantena ase enye hwe ha emma obi amfa ne pe enye de ope wo omayi mu ha na ebeba ne se enema beje nsem ansa wo de ahopepere apese wo behwe ano aso enu nti se wo chi obi biara se wo de eye enuboni bi na eyi nam anase machine bi no wo de yi nam a nipa no wo mfa ne hu ni kura wo bembo ne homoden ese emra ne nipa ne bedi na etimi ayehwesode e de ama wono mu a waka won so wo kopu kokoyi enam na ne nsemi waka nyina no na efri eye kokobo bi a European Union for e de abre Ghana manfo ene se wo ma Ghana yellow card na so ma yellow card no so de na ye kokobo e kire wo se wo manfo enam kwanboni bi so na eyi nam a ene na wo se wo ma wani da ho enu nti wantena ase na enye nsem na after yellow card na wode amayen so wotena se ehwe ema nyama gye nsem a na afi de na European Union for de beba ene se wode red card ebebre Ghana man na se red card no so ba esi ukwan wo ye oman a wuyi nam anase wode ensuomunam ekọ amanhodo so ekodi dwa ukoton a wunya sa akwanya ne biem esan se eno so eye dwumedi edi sika ebre oman Ghana enti na afi wosan so eye soafo wo ho no na ewo se oma neni ye din ode ne nan si fom na osi eginaye ese obi biara obenam kwanbone so no woni ni bedi papa de ne bekwa akogina emra no na se Ghana fo ebekaye a ebra wo beba aban mu no ne nsemu no okan eda na di ese wono de wo ba beye adwuma no waba so obesom Ghana osompa enu nti emre bia ekekere eye na adwuma wo ba beye ho no wo bebo ne homoden ese obi biara wo befom no wode wo befa emra kwan so senia emra na esitie na eniwadi na enu nsumpo etimi aye nhwesode ede ama afoforo a aka na sentam ena na akofofo bi ede machines bi eyi nam eno so ehwo asem ebeye deja ewo oman Ghana mu enam so emasisi awama aposifo ensa aka wono mu a wodi isa adwuma ni nyina na ne nsem kamu no sankrofo yi nyina no wode won akoma aposifo a wonante wonsem no ho no ofiri ho a wode won bekwa akoma attorney general na watu wonfo na eno no nkire se wa ma mafuto no wo ja won ama o makosa akwa na mum asotwe bia ewo ho se eye sika butini bi en wo betwa ma o atua no obehwe ese wo betua wode asotwe ne bema wono mu na wo beye ne pepepe so se de emra ne ehwehwe afei wode kokobo ene edema eye ye papa no a wo ye akofofo ese wonhwe ese ensuo ahodo a wokọ ekokoyi nam wo honom no ensuo na no nyina ebeye fe wo bedi honom ni se ne ebeye na eho beye akono efiri se ye kan nyina no wonom so aduane ho adwuma na wo ye no na obi biara entimi mfi baby foforo e ma mbesiesie eye ensuo na no emfa ama wonom na emum age wonom a wo ankasa wo eye epona no honom na wo ye adwuma wo hono wonko a na wo betimi esi ginaye ahwe ese wo bema eye ensuo na no ada ho kama na ahunidie nyina so akoso ye ewo honom afen so se ekoba ne se wo bi fra wo mu na so to anamombo ni bi a enso ani na ede ohaw bi ebeba ewo se wo hwe no woda nipa na edi na woda nipa na etimi fa emra kwan so se ne emra no ese enu nti obesre ese ye papa no a wo ye apofofo no wo be ma wani ada ho ewo dwumedie bi a wo die emu afen se wo yo bi ne ye sakan na ye do kogina emra no se sika butini bi ne ebetwa ma wa se sika no na wono eye Hon.Hawa Koomson ede besiesie eye enyama efa fishery and aquaculture ho nyina enu nti won kai no hwenhye ne nso ese emra eye adwuma ewo oman Ghana mu ni titru ene Hon.Hawa Koomson no wode mra ne beye adwuma pa enu nti hu behia ese obi biara a wokopo na wuyi nam no
obema wani ada ho se beye na wonfa bibiboni bi enkogu nsuo ni mu na enkose nsuo ni mpo na akokunkum nsuo ni mu enam efri se enchirima soso ewo ho no ma wonom eba se ya papa no medikanfo a no ye akofofo no wo ye ne sa ebia nkasa mbre no yempo ye menya enam ni bi enwe enu nti ehu behia esa abre ni abre nyina no anamon bia wo betu anane ye bia wo beye no wo bepe ahwe ese enam kwantene ne so se na beye ede pepepe ene asumdwe ebebre oman Ghana yama mpeni nana adodankwa ekufu ado bema brane bema wo gina ho ahusane bema tentengram pa ne gina ho sa no ene waje abasobode ewo UCC a ekyerese yama no degree of philosophy ni nyina ene se mpenifo atena se ahwe ehu ese nana adodankwa ekufu ado Ghana ma mpeni papa bi wabɔ ne homoden papa wanhwe ese Ghana ewo ahohiehia mu nemom eye bɔhya wɔde hye Ghana manfo na Ghana fo enya ne mugidi a wɔto abama no wetimi edi ni nyina eso ne se wɔde eye free SHS a wɔbɔ ho dawuro no wetimi edi aye adwuma ama na bamu na senia waboa Ghana manfo na ahohiehia mu nyina mpo no wantoto anhwe se ene me ya entime moa efise sika eni ho adwuma ye den sika san ho ye den wo man Ghana mu no na chese ose efata ese wo man sa abodin no na opani kasa no wo kire mu ese eye ye hwe Ghana mampani ahodo a wabako nyina nana adodankwa ekufu wado wono eye nipa wotoso mienu ese wo aban mu no otimi esi gina ye pa ewo ahohiehia mu na otimi ema ne bemu na nipa na odikan eye ye mampani dada eye John Ejekum Kufuor wono en wodi kan je degree of philosophy ewo oman Ghana mu hanomo a ene nana adodankwa ekufu ado ensoso ababeje a wono eneye nipa wotoso mienu na ni nyina mu no nana adodankwa ekufu ado enso ede ne nsem ede ma Ghana manfo na ne nsem nyina ene se wetimi ama no abodin bi a ete saa de a ene ne wono so behwe ese wo bebo ne homode papa ama Ghana ye education sector no so etimi akonanim ewo ye mayi mu hanom sei na wontena se enhwe entoto na se na enkoba ne se gidi ampenifo enya woni mu nti ene wabɔ no saa abasobodie yi no wode ebetutu fom enu nti wo hyebo eka wo mpanifo animu se wono wo bɛbɔ ne homoden apia pa amanakɔ emfa ho ene dia ekoso ontimi ntena se ema bibi fufuro bia emu na bem ewo saa asemi hu na eye opani a oda eye UCC suapon no ano no enso kasa ye no wo kyerɛ ne se wo bɛsrɛ no ese wo besi eye ho kɛse pa ewo school no ho na wode wono nana adodankwa ekufu adudin ato so se beye na wonso wo dwumadi a wodi ewo school ni mu nyina no ebetimi akoso pepepe na se ye hwa eye oman Ghana mu hanom sei no se wo kasa wo beye bibi na wo hwe enchenchen a wontimi enye nanso esan se eye nana adodankwa ekufu ado woye wo mampani a wonim de wo hwehwe ema ne man enti no emfa ho ne de kɔɔso nyina no otimi eto ne husi ho esiginaye eye enema na ese efata se ebeboa Ghana manfo na de waye nsoso no ama Ghana fo enya ne mugide papa se wahyebo na wetimi edi ne bɔhye nyina eso bunua ba ma me da kwa masanso abesom mu nemum abibia mekayo ese se won subscribe ya wo hwe me a subscribe like na share na onue bi nso enya de ekoso attention TV no enhwe wo dwumadie bi a pesa obohu de rososo a ye wo ho edema ye beje wo fel so ni abohu de rama kama na won so dwedi akoso totin na asumdwe aba meda wase ema wo mu ni hwe